Just say assemble the bin assemble about ebusia after press conference at Dormaahene ebeye ye no. Ai o kasa no ne kasa ye mu ne ye bi no. Kasa ni bitia ye menhia ene otekokoso o 2482 the second. Na no ana Opambour aba no say hey ye mprema wo metu futuro emfengu obi ani. Nanso na nakoswa akasa no echa Dormaahene koswa akasa no. Kofi Adoma nsema na obi etwense na nabeba bekasa na nabeba bekasa na nabaya wo say ayo propaganda onu ontututu. Aha, let's talk ghtrends. And then the first time I pop into a video, I'm sure say, over subscribe, I'm a follow Facebook, as let's talk ghtrends and a TikTok. So, as let's talk ghtrends video, I'm a subscribe, share any comments there or that comment section. Eddie and Mammy. Ebusia, hey, they say, assemble by the bin, assemble about, them saying, bro. And it's another Dormaahene ebe press conference and a press conference na se de okay kan sem bebre na semba ko kan no and etia o tikokoso o 2482 the second one ne ho kani Lady Julia hey galamsey ho nsemsem wo de ekoti de nana kan body ni no bodo kan no nipa ye be de a eye nana dua bonsu na oto aso Magib man eye sa nipa kro ne lawyer Nira soka ho Julia ama agapa amani na chese Kofi ho menhye ho enti sabaya sa ade na pa joy fmfo ba paja ya ni ngwase ya baba ntintama minister ba ya na ode atuga binu ba ya galamsey na nka ba de ade ama 2023 ba ya mu galamsey aha enti abusia na beka say as galamsey no ebi komenhia no na no na nation prophet 1 Opambour aba no say hey chale obi antuma boye na de otiye ma wo mfo na nanim de twitwifo mo say so we your hina atena oba ebi no otumfo nso ntena ne bi odi for patrol Dormaahene akasa say man no odi for patrol His Royal Majesty otumfo o say to patrol obodi no enya Asantehene adia na mom patrol eyamaya omosom e opono ene half na odi for patrol the kasa mu na mi kotu yi wadawruma odan yewura His Royal Majesty say otimi ya saade ne say wo peja saman no amuma be ya amahene a ono na konya wote so se Dormaahene no patrol be so de friso say no kan patrol say ya pepe wawie patrol wawie the kasa okan ana wo kasa nan say galamsey won sensem bi abaga na ha na galamsey won sensem wa abaga na ha no be patrol akopie say odi for patrol bodi no a edi no patrol wadawroma ono ne nsa na me kotu o patrol o say tutu ewom a etere say be patrol galamsey no odi for patrol eba ebepie mensia na odi for patrol pese o ka eme eti ase hu no say me patrol yewura wote kokoso patrol galamsey no me patrol yebi and the anyan kure o yebi sese masanya mambumfu o kasa nsem so mambuofo anya papa anya no kure yes sir ono obi yebi otu na konwa so yes so obi eyebi otu na konwa so obi yebi Asantehene baabi na so som manhia de wo mu se Asantehene nyina himfu nyina som manhia so hene bi yebi wo baabi no som manhia no kyese manhia na eye that's right fa we se fan kwala se me fa to nchen kasen papa mami tie mo Dormaahene I respect you a lot but I will never allow you say ubeki kasan sem nana ya pasum dia Ghana ye rotum fo say tu ebo dwa no wa ma odin enkonwa ehye na konwa se enkura wa ma konwa hye na konwa se ene wo se obepeja wa ma dane oman hene wa ma odin uni asem bia wo say adrum pempen so ba bia obi abeso de Asantehene nim twitwiri fo e was said stop at once you would have two for say to obonidin odi for patrol money din one akonwa esom no yes sir ana waka wasa meboa patrol ene waka no so be peja san konwa nyina dan wo mo aman hene me patrol ani aman nkro me patrol e wona hene why bone dabi otum for say to se no otie bia no ya Asantehene woyew wonyew wo ya Asantehene ni nipa bia so ntimi njaje no aje onyankopon oh yes Dormaahene so ya Dormaahene onya bono hene wo ya Dormaahene bonofo nso nyina mpren so se Dormaahene emeya bono man nyina hene
anya de abonofo fo aprince abonofo so abonofo nyina aprince say ye nyina ye be so ya kira wo ye nyina wo ne ye hene kase e wo bonoma mu nyina ana awasa wo kasa mabono na se bonoman enka mo mu nya se de so hene na mo wo ya Dormaahene a uni to mi sa wo kasa mabonofo ana bonoman no ya chemi ensan okuro no kura Doma wo man fa Doma nka capital cities ne ho Doma nka capital cities ne ho ene wo hene bia won't allow you sa wono no ya any capital no e wo ya region no obe masa for konya be de e be di so. Yes, did you understand? Yes, prophet. Say na nka sabuno mamu no nana Dormaahene wo share region ne ba ko ase. Yes sir. Ya sa kromon so hene ye den e wo ho nti yadu tutu otu for konya mo a enye yi Remember bia bono mamu fo ankasa no ampeje wa konya ampeje ukuro nti so be so konya peja ayade a wo sa ono bonofo ene tenase na mu kombe fa so na bono man nso no bebre nso sai e wo tumfo ewusia prophet one we ja o say ase ono no on kan sem bi say on tanka because obuade pa but o hwe bebie kono na se chia na jeso amana is straight one logo lie enya sem kitwa na meni wo nyina bedi adanse se abra e ya fa share course wo Doma e ma Kofi Adoma ani ebeye ne ya na obi e twen se Dormaahene beba be kasa Dormaahene beba na beba na ba ya ene nsem a wo beka ne say one din ne beba sacrifice na adwuma badu antoso mi na menti ai tutuo ntutuo ini mua ba ki usu so we abusianti na beka ne nsem wie se won tutuo no eno na nations prophet Opambour sase da bi ensem no uka ne sa won ti ase won tutuo sen na won tutuo sen what does say ene Opambour send message e de Dormaahene tempato etuo bi ato na e wo se Dormaahene be kasa na Dormaahene ko he Kofi Adoma na odifo na himfie ana etuo no to ya be pato e bo Kofi Adoma no o tese ni nyina ye propaganda ya wane e propaganda man odifo pato che obeso che se propaganda e fra santememu ana odifo pato e pese ba Doma se Kofi Adoma no ye himfani pato oye bunu ni na eye dan na asandefo na invite ne program no odifo pato dabi asandefo na invite no odifo pato dabi asandefo na so ne koy odifo pato dabi asanteni na tutuo no bonani odifo pato dabi na fe de bebiem wote questions mabusa no odifo pato wada uruma asantema na frɛ no be pato dabi asanteni na mo obi frɛ no odifo pato dabi o say ya propaganda the powers odifo pato so o ka ni jam say enye onu na yi tuo de bo Kofi Adoma enye onu na yi tuo e de bo Kofi Adoma pato ne kasa obusa say me na me tuo no bo Adoma tie o say enye onu na yi tuo to bo Kofi Adoma odifo pato wa na wana Ghana obi na no kasa wona tutuo no bo odifo pato obi ankansa efiri say abrante o tutuo no bo hwe video no ma hu so no nie e konfa so tutuo no sani esi bo abrante no ko suade enie abra wo hina hu say bi asata to apakam ana to baby ndi so ba be kasa say enya sante asem bia na sanya sante na tutuo enya sante hin na frɛ no enya wo hina bi o wa sante mam na frɛ Kofi Adoma ni nyina ya bono ni nyina ya bono ana ni panamu so free bono enti yiwa no wo asem esi bono mamu emfa santema yewura konwa ana yewura ni metwitwiri obi na obema sa kwan ko yegira ye hye won munyam yase ye bema se wo be ya hene anim agu ase de ye wo ha ye do nyame tu me ne gina investment system ne biem odifo asem brand and plan eno osankana na beka ho asem Kofi Adoma opra wo ehifa Doma asase so be pacha ana nehye so no pacha asase na so corona so no opra ipa opra no te ofre no oye bruni e de opra no so ye de ben oye bruni Kofi na so ye bruni bruni asase so no ogina brun fa asase so no ogina be pacha ana etuo no ebo nani de wo tutuo no bo no so ye bruni be pacha e wan fa bo ne nsa depi wan fa mo no ba bia yes sir na sebe sa bruni no ya wo tutuo no
wabɔ manhyia din sɛ manhyia ni bi ne bɔ no pa Pacha Debbie. ɔbɔ manhyia ni bi din Me Pacha Debbie. sɛ manhyia ni bi ne bɔ no pa ma no to Me yɛ Pacha Debbie different. kɔ Kofi ɛkɔ sɛ nhyia mu no ɛfiri manhyia fɔ ne ka sɛ wɔnkɔ anaa Me Pacha Debbie different. ɔsɔfo yɛhwɛ biribi Yes sir. nneɛma somdue mmra Ghana ma wie Let me shut up. yɛnyina yɛnim sɛ nnipa no ɔtotuo no bɔɔ n'ani no wɔte dɔma fie hɔ da bi a yɛ hɔ na wɔteɛ ɔyɛ borɔni yɛ a wɔnyɛ asanteni ɛhɔ na wɔteɛ nti sɛ wɔhwɛ nnipa ni kɔsua so na mmoa mode hyɛ ɔno nso yɛ borɔni wɔtutuo agu n'ani kɔsua so a ɛno ne yɛde bɛhyɛ obi ɔte ne baabi ɛne yɛde hyɛ wɔ berempɔn ɔte ne baabi Me Pacha Debbie. yɛde hyɛ wɔ berempɔn a wɔte ne baabi Me Pacha Debbie. Ah! Me Pacha Debbie. Tia na kyerɛ deɛ ɛkɔ so no obi te sɛ Opambour deɛ wɔ se asɛm no wɔn wɔ se da bi wɔ sɛ wɔde to no wɔamfa nto hɔ a efiri tɔ nti sɛbi asɛm a Dormaahene bɛkae no ɛntwa yie sɛ wobɛka sɛ wontututuo nka asɛm a wobɛtumi aka asenana deɛ wobɛhyɛ nkran na bibi because besides Kofi Adoma ɛyɛ bunoni asɛm no esi wɔ bunofoɔ mo land amesi wɔ Asantehene what I say aha na wɔ sɛ ka no na wɔkyerɛ mu sɛ woyɛ otumfoɔ ana wɔn nso so woyɛ Dormaahene ɔsɛ otumfoɔ yɛ Asantehene ana wɔn nso woyɛ Dormaahene to bia endi ne lemu Ghana nsɛm hyehyɛ so ase obia wɔ n'adwene a asɛm ba a ɔbɛka ɛde fa ho mede mani edi nsɛm n'akyi any update bi afiri hɔ ba mede ɛbɛbrɔ me kai wo so follow Facebook @ghtrends na TikTok so @ghtrends na share video yi ama fofra be share any comment bi a wɔ na wagya comment section hɔ ɛde ama me medin ɛde na n'eki asantewa makram